wono so ekura yemu Midima for about center saying control say what a time but we are the no so what to ase dia ma wo na ye maame aduane beyeda onga eno ne yede hwe na yede aye nuani ye ne yatena se bekin kan sem ne nsam awodo yede ba no de edi makote no ebi ni say na dwumedi kese bi ekoso e wo China memu nam so magana mampanyin ne ho kani akopie mu ho Bono Regional Police Command no one message dwumedi bi ase awodie e wo Sampa na ya man bofo ho no a won mato yankra na Yera Felix kwacho for studio atudwa se sport levy no wachechiro mache Ghana for Wabo abatan ya refu abasu ye papa ewo HPV vaccination na ekoso na watchi mu no Mrashe bedwene ye watcho for himan lower dentra abato pesua so ekoya doye diama adesuafo bi Yabako Madagascar mani mu na watchi mu ye muamani yasama mpanyi na wateso no anam ho yoya ekoso ni nti no wahyanka de akere ne manfo se wo mma na feko wantumi anya yentu na de so nene waye kire bia koso wo kuro ni mu abusua enya sem kuma kuro bi ka were mo ya bobo de nyina no a anomre so asomfo baanu yatena se na ye baba kenkan de ama wo akosua agye wo akode boaten animedin mene obapa nana ya kechire Arishmama yana mwase jebre kasia no enchemu ankasa enie dwumedi kese bi ekoso ewo China memo sa dwumedi yi afibia wormo eyo na nya China mpenyufo nko a UN aban so eka ho a womo kasa de afa ema eyedie eba na ema nwuma e wor se wormo ye ewo amaman ahodo mu ene aban mu a ewo se wormo eye eno enhu adwumedi na afibia ekoso ewo China memo na afidie no akoso ewo Beijing ewo China memo a Ghana mampeni John Dramani Mahama ene ne ho kani first lady Lordina Mahama enso de wo moni monyam akwa mu ewo dwumedie kase yi ase na sa dwumedie yi ebekoso nyame ya domo abosumi ne de to so du ambiensa ene du ennan ewo afia emu ena sa dwumedie de ebekoso na omampani John Dramani Mahama ekodo enya no nko ene koye woni minister of trade and agribusiness and industry Owura Yere Elizabeth Ofosuo Jare ena afei empenyufo ya wormo ewo Ghana Investment Promotion Center Free Zone Authority for enso frimu ekoi Ghana Export Promotion Authority womo so frimu ekoi ya womo ne omampani John Dramani Mahama ene koye na eno eda nchen ya wosoafo ya wodo na hwe nkwada ema eye die ho samso Dr. Agnes na Momolate enso ekobi Minister of Foreign Affairs Samuel Okujeto Ablakwanso koi wosoafo ya wodo na hwe ya kwantempon enwo samso enso de nimonyam ekopie mu adwumedie no ase wosoafo be de yechro ya wodo na hwe Ghana yesi kasam enwo samso so ekopie mu wonu mu a sai nipa yi amabobo wo mu nyina din ene omampani John Dramani Mahama ene first lady Lordina Mahama ena wo mu nyina ekopie wo adwumedie na ase na amarebo echem se enye se bia omampani ekwa kokasa ede afa emma eyedie ho nsam nko a wo bua a omehwe se China aban no ene mpanyufo ya wono mu ewo China wono mu state council wo mu nyina ebedi nhyiemu na wo mu akasa ede afa Ghana ene China yenkita wodie ho nsam so eba no ejedie eho nsam a sabe ya ebetumi ejina abrane eno so aka ho bi omampanyi ene enkofo woni wo mu nyina ekoye no ekwa akohia China aban ene mpanyufo ya wono mu ewo China wono mu a sabe ye na yedwedie Ghana ene China ebetumi ejina abrane Oko buno mantamu a Bono Regional Police Command no one must say ya wotu anamobi na anamona wotu no opportunity so operation show of force ewo Sampa Jama North Mansini mu ewo bono mantamu na one mo botare ne ansuade hu nyina no say womba na ntamu ntenso na fe wode akere kuroma no akere wo sa wo nti na sabie won mo tia senam so nti Ghana bambo hu hia won mo yie papa enti yeti wo mo agumu a na sabie okoba na se kuroma ni wo ho Ghana Police Service adwumakuo no wo mo kwabata
ɛwɔ bono mantamu ama wakoma ntutu ɛna manuama ɛnhyɛ wo so koraa sanse wonti ɛna wɔm wɔ hɔ na wɔn mo yɛ de wɔn betumi bia sane yɛbɛyɛ no mbabɔ ban na wabɔ mpɛmpɛ ɛwɔ nkronkora wodoɔ mu mantam afiefie mu na wɔn ma hwɛ sane yɛbɛyɛ nipa bɔnfo bi sabio wɔn konkɔta baabi na wɔn ni Ghanafoɔ awu na dwumadi asronko yi ɛkɔ so no Deputy Regional Commander and Operation Edema ɛyɛ Sompa ɛyɛ Bono Regional Police Command no wɔno ɛkasa ɛwɔ dwumadi no ase na ɛnyɛ ɔno nko Bono Regional Police PRO Chief Inspector Thomas Akila wɔno ne amane boni akuya nyako abronoma ɛkasa ya wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu sɛ no kwasɛm wɔwɔ sa dwumadi na wɔn mo hyɛ ase no anɔpa no nko ɛna wɔn mo hyɛ ase a ɛrekɔgu yɛ bɛsɛ donko ɛntɛmwɔ ne nyinaa no na wɔde bɔ ɛnka yɛ sɛ Ghana no yɛ bambɔ no Sabio emufa kese no wakita nipadua no ana wo nipa no de nanso so no aposifo so bekoso na won moye mofamu de sane ebe ya ehu boa ye droma bia na abo temamufo efa aposifo ho no sade ne nyina be firi honom na afetiri po bia Ghana fo bi no wo arefo Ghana Police Service ho no eno so yetumi aye firi ho na wo fa sa kwanya no so etu adwerefo ma ene mema nyina fo se won basre se enai sane aye na nipa bonfo adoso afi wo mu firi dwane mu a na wɔn so abosi akire na wɔyɛ nneɛma ahodo a ansɛm fata no Ghana Police Service nkrabata ɛwɔ bono mantamu wɔn bɛyɛ de wɔn bɛtumi biada sɛ ne yɛbɛyɛ na bɔmpɔ mu nsɛm wɔbɛyire mu ɛwɔ mantam no emu na wɔtwe bono ɛna opanyi baako wɔno ɛna ɛwɔ ɛyɛ Ghana Olympic Committee no emu ɛba abɔnti de betu dwa sɛ ase abedwoko ya wɔn mo ate sɛ wɔn mo nhwɛ sports ananse agudie emu nsɛm emu no wɔn mo agye ɛyɛ sport levy sa sport levy no ɛyɛ a tax ananse ɛto a wɔn mo agye tumu sɛ wɔn mɛhwɛ ama wɔn mo atimi ɛde aboa National Sports Development Fund no wɔn mo de ba bɛboa ama agudie mu nsɛm ɛwɔ memu no ebetumi egina abrane na wɔbro wɔka asɛm we no ɛnam so ama wɔsoafo ya wɔno ɛna hwɛ aban enkitewudie ɛho nsɛm so wɔ memo Yira Felix Kwachi Fosu ɛde betu dwa ɛwɔ na abɛfo ntentafidie so Facebook ɛsɛ sansɛm a committee anase cabinet no ɛmo panyufo apia bonte a wɔmo kasa ɛsɛ wɔmo gi sɛ ne de aboa ɛyɛ agudie mu nsɛm no wɔse no kura bia enimo sɛ ne yɛwunam na wokɔto obi sɛ wɔkasa asɛm no a bonuntutu ɛsan sɛ ntronko a ɛna otwa na wɔsɔfo yɛ to so ekyem sɛ agudie ɛkɔso ɛwɔ bra mampani John Dobedi Mahamba betena abenwa so ɛso mampani wɔ mai emu no san sika wɔmo ɛde hyɛ mu nyinaa ɛfiri aban no hɔ no mo enti ɛnkɔ ba bia cabinet ne ngibi bia ntomo ɛsɛ wɔmo begigi ska wɔmo ɛde ba bɛboa National Sport Development Fund no ɛho ɔto so ekyem sɛ obi kɔgyina baabi no ɔkasa asɛm wo ya na kyɛ sɛ otwa ntro aban no ayɛ no ho ɛsɛ wɔba bɛboa ama agudie mu nsɛm ɛwɔ mai emu no ɛbɛtumi agyina abrane ama wɔn a wɔn si akan no so wɔn ho ɛbɛtumi atɔ wɔn a Yira Felix Kwachi Fosu ɛna de sansɛm ɛtu dwa I was so your tour and some no aso. Na if you know Benada Banuan ya bomb yesterday, HPV vaccination and which my dear Akoso a woman canimu. Ninano ye mofra 1 million finchano and kono. Aka kwani do nice one. Anna Pomudia Jumakua, a woman canamusa see ye see ho. Sa one more shot now war, Sanko day in panye. Sanya Bayako Kramia dear ye drum rebia. I am the tour and ma 1 bamuno. Sadian in I bet me a ye at your free home. Na I know Anna. Santi Acham Central. Ebusua woko wano mo anyasem ketewa sane maya no won mo se bia wo mpane na pa ho no enya grokra anam so ama health practitioner Madam Olivia wono so mpaka se akasa ya wabo abatan ya refo abaso ye papa se won ma yade se dwumade ete se ye wo mo ma kwan ema wo mo ema so ede wo ho hyemu bi Oh, nyamye se dodo na aboaye pa amaboama yetumi akoyanim na brapa de renso yetumi akoyanim nyame ya do me yidi se anya shikwa no 80% de yebetumi anya ye bompa ye se atina nyame ya do ma de be ya ka ho no se ebedu sa amaye nti eno na ye bompa ye awofo no dodo na ya de because about 98% aya de aboama ya bo maya no ban
I was your way, I am Madame Olivia, health practitioner. Ya wano I was Santia Central, Mansinimu, na and what you know was also editor so at your set. Wabasrapa, Wamos or Swa, Wamunya ma, Quine, Ama, Wamuma, and Yamawopino. Adaroma, I am my intenso. I was going to be a mama hour, and the idea I have from you, and the Senator the better routine that way in Tanyan where you're the back you're the back a chain or rather come into a buy your land and I hear that. You're the local way about one number of flat nine. Family or one arm up on my one on you should hear one of them, and to not Sana want to make them get a good so and I don't want to be a lesson. Now, the thing is about every year, and I mean a domain. Afa your phone Sabia will be by 1 way over Casemiti. Menai, be worry a cramani switching many at Yano, and also what your musano quasam. Sir, a free bra one more shas, sir, one more some penny in a day, and not your complaints at sir, one more be. Debbie, Baku cry, Baku cry, and see, it's cool to cry, I swear, because of ya, by a Calabi, Abba complaining, a Calabia can be. But so far, you're not, into your enemy say, dear, Renabia, but I shall say, Benadana, no fear that you're not complaining, dear. Be a friend of people, dear. I was your way, I Santia Central Mansinimo, health practitioner, your Madame Olivia. Nana and you could see ye. Na mrashabi dwani ya wadro ene watch for himalowa dentra but one person so Honorable Lawrence kwabna agensam kwa ya doye bia ebusua ye ni gisempa na doye okoye ye ene se wo boa enkwada ya wo munimade pa nanso no se bi o fa mekọ no ebi eni wo meches kasem wo munimade utimi se enkwada yi wo mo abin ya wo mo ehye nanso no fa mekọ no ebi eni wo mo wo se enkwada du ena ne mensin emu oba beboa wo mo owie ye no wo de assemde ede to do no mata nkonya ya wo mo ewo twofo traditional council wo mo kire say wo ba bema nananom 20,000 Ghana cedis owie no sano enso ho wo se Islamic education service no wo bema wo mo su 20,000 Ghana cedis Christian Council of Churches 20,000 Ghana cedis en ye wo bobo ya sa do ye wo de centrofo edi nkomo ma ne chemu sei boa eye two traditional councils no mo tumi dia support it because we are me sanso memma eye Islamic community 20,000 to support Islamic education. Miweya enso ho menim say Christopher apostle wa have party it yebema eye Christian omo hima wa to be channel so 20,000 from support education. Eye director of education atofo aso fam kakra eto de bia adding from baby aye mimete say yebenya eye the brilliant and the needy children. Because how the share teacher for nsa aya na aye de ho mesra we did say obema 10 brilliant and needy children on watch for Emmanuel Dinchra. Na misomu mfe na maboa omo Nipo kasa ye Honorable Lawrence kwabna agensam wano mrasha bedwani yo watch for himalowa dentra but one person so Abusua for your call Madagascar mainumu na watch mu ya diamanebo efi ho baba sumi mampanyina wate akonya so yira Andrew Rajolina na wapanyipa no na wokyere mu se nyame anim nie sane ne manfo anuase bia bede no mpese mutu na de so no ano aya ya den ye papa adiama no enam so nti obesere pa se wo momo no afeko na afeko ne ntamu no won fa hwensie nuoma amfama wo ne mo se koba no se afeno nyina akọ na wiye na anamontu a waso to hyehye waso hyehye na wode boa mo Madagascar man no gina na so no entumi enye yi a wo ba wase wo betumi adna konya no ato ho na anam so ama enei ebusua da sori ya chese wo ya kire pa ya koso ewo ho no anya asem keto ma ni nyina na kwa akogina se kromafo ya wono ewo Madagascar man mu emu mabunu enkokora emrewa empanyimfo emu asrafo ne ya chese apolisifo wono nyina ana wono aka wo mu apomu a ye nko chese wo mo makoja boa ye den ewo Madagascar man mu na ebusua ya mudi ya kire mo Facebook no so Sompa 106.5 Accra
Sompa 106.5 Accra. Ne nyina no ayo ye kire ya na ekoso no. Eno anam so ama ene ya Sarfo dom a wo makopɔ dompem. Ewo Madagascar man mu na won mo hwesa ne baya. Asomdwe mapa betumi aye adwuma no anya asem keto ma. Na krata Freeman panyina tena ya apiegya ya wonom a kire se ase nipa bi no hyehyɛ kuntum ase. Pese wo mu yeku aditia no. Eno ne ade a wono na ne nye ho no sanse bi mu pese wonom ya na wo mo tabri ne tisa nwa ani fra konya a wote so. Eno nti na anam so ama nei mabunu no amfa ho ne de waka nyina achie no. Wo mo da so ayo ye kire na wo mo de tia no ewo Madagascar eman no emu. Leicester Campbell Limited kasebo asunie. What a young toothpaste and the brush and haba. Abusuan wonya bi a wo wie yese abusuan chamfa yi obi anhyase no to be sansa ya man koda ya man panyimfo na wo de twi wo senso so a twi fita ma wo sene pai fita ankasa afa wo ye no firi wono mu a wo sene wan ankasa wo se achinam no ebo no ho ban ma ne nya hoden eyi fi ne keka wa firi wonum ma pampan ya baba wonum no ankasa nso no esanso ya pampan papa ya anya agrokura enkranfo mon kwaye na mon frɛ empare dodo mu nto 0501 619588 0501 619588 and 0501 390338 now when panyfo any enkomo medimafo aba center na doctor when adam ran na ya na de ane wonu waka se mpuna na epunu waka se nhia na hye wonu na tumi the time to ya de so na watwe ne ba so na ekọ wachime de bosom to so bosom ba so na ya de na tu aye medimafo aba center wase stroke na ha was ya de diabetes ana prostate issue ana se bia obi won ma wo pawo wachiri ya wonya bi edunsifo akonfo ba bia wakobi komedimafo aba center na doctor fa time to ya de no so na wonyi famfiri won mo banyem na wawo wo ba fa ho asafa oba Accra pokuase mayura kumase wo wabu akwa gogo wone government school ni tinhwani mu 0244 774282 0244 774282 time haba misheni Eni se ebone ti de yade de a eni se wanya time ebo mixture ndro de bi anodomo a eni we ti de yade no enya de a betimi akọ de ama wo anwumre de edru ba kope edru a empanyufo Ghana empanyufo age tumo ese eti de yade onomo e betimi aboa na etu ase no eye time herbal mixture me no foi enya no nko a se bia wuntumi eni di enu nti no yese wo sotia na etie kwofo bi se yade no eni wanya bi yese untumi enidi nti na ama oso etie unya time about mixture ni binodomo a ebetimi abo general body pains so nam ya ni dina no ebetimi etu ase bedofo your time HH mixture and in the capsules awo hono a de bia me ka kire se sai ndro mienu yi okabom na wonom a bedofo ejuma ekoye do enya semketo a your time HH mixture and in the capsules bemba untumi enwonso wodwonso wote yawo ewo bembe mu ebanso a enkitinkiti bi na chese etimi etwa time HH mixture and the capsules boost your immune system no nkomo na ewo ni pedua mu no emani nya hodem mapetimi gina abrane oba esie ewosie usiesie wa yimfie ho na wonya time HH mixture and the capsules na wo ba onomu a ebesiesie wo ma sebio ensuo nkitinkiti bi eye egugu wo ene niam bi apampan bi ewo mu no ni nyina ebekọ ama wotimi egina abrane se oba bembe wontimi mu adwuma wo mpamu ana ene nti no what graphic ama kwabrane ekan time HH mixture and then the capsules emanum emema so etimi endum bomode a so beboru mu e herbal shop ni pharmacy shop bia ye wo memo afa na ba bia nansem friend na wotafija osu agiman e wo 0244417669 0244417669 na woni na entwetwe enkomo onga oba sawonsano aduane ebeye de na no nsuo no de e onga so wanfa onga anya wedwane ene wo ba no ensipi wonsano no yebeka se wonya de wedwane no mu esanse enye onga na ode ye enwumrei wo se wutie me wanka se enkwan na waye no ansa akade baako bi kitikiti bi wo mu a wodi tumu enkwan ne ebeju bum eye onga na wonfa ntumu still no fa onga fa tumu ade bi a wo ye bia ene se ye enkwan se ye still ni nyina no eye onga ye wo onga 3 mix e wo hono mo ginger garlic and afi onion ni nyina no ubenya
sa wo pesa wo kyew na mu ho a ene eyo onga ginger ene ne garlic ni onion no na wo de kyew ho a empampan no ye efiri mu eba no wo say yes nyama ekoye bomode a boru mu ebebia ye ton provisions bia ya bodin say o pe onga na ukọ edwom nso wo say kan kwan kye wodo mo no wo say ye bia sensense wo bodwa for do boru mu a ya bodin say onga na wo mo entumi enyi emfa embro wei ene nyumaku a ndumrei wono mo eso yasene Abosiana na yenyina wesura na yemfa nsem no nyina ansi Sarfo no wofidie no de ato ha na nsem a yede baahe no de adwuma kwete no bi ayese no regional police command no wan ma share anamotuo ase ya wotu a ebaba boa ama Sompa enne fafram wo no asomdwema pa ayadwuma Sanso no mampeni John Dramani Mahama ene ne ho kani Lodina Mahama kwakopia mo ewo China de nyina no se wo mo bekasa de afa emma eyedie ewo ama mayahodo amu Wadi afutuo so ama batane herefo se anam won monsaso wo momofra no HPV vaccination no wo mo do mo ho agimu Yera Felix kwacho foso so de atodwa se ensem bi a abedwoko ya wormo ate so wo mo hwe ya gudie mu nsam so wo mo nam wo mo keka no wo se no kura bi animu Sanso na Madagascar man ne mu nsoma mpanyin no wakasa wo se he yoya asase ekoso no wanto wo ne pa se ni pa bi no boa pa pese won fo kwati kwan so etunade so nti ana won mo yesa Wei any and some of bi and enumrei yakenkan ede emamo apesmaka fodo eyemienu midi obapa nana yaketche na fei akosia ejewa kwade boatin yadomase ama moniti adehye ne mom hyane nso se na commentary ejina mu a ya sore ya nana Sarfo kantanka ode to aso Inua be bi a wo ne wodofo akwakosia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint